Osofo mejo so aburu. Bishop. Na Cedar our team ni nyina mo promote san. E da otufo Nyankopon ase. Ma yenche Sompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo. Ne wana one ya som e Facebook ne YouTube ni nyina ya mamadwo. Kan Cedar our ahwefo ne Cedar our etiefo. Ya mamu nyina adwo. Ma me ko MCR mama modiana monhwe volumes no emayen na se answer problem kakra amanfo nte yenka radio no volumes no nyina ma na TV no so amanfo send messages ba se ne omanyen nti MCR monchimchim fidie ne yie emayen na monhwe na bibia anya dan enda na kwan so sam radio yenko Facebook no so na yenko ma ahwefo ne tiefo a omo Facebook ne YouTube ne yama omo akwaba emra Sompa TV ne Sompa radio Cedar our program no so yenko homra yo Bishop yeko Facebook no so dia ajay reta abena ejina so prong hweyen Maame Eunice hwe asuma ne root hweyen na jasiwa wosubi Samuel danso wosubi Dana Sare wosubi na ya ajay wosubi 31 Misak enso hwebi Sanso na Joa Safoa Juliet Mensa Zavine Abuache enso woso sana yenuaba na jasiwa enso ewoso asumani root enso woso sa na Orchard Gladys enso woso Prince Adabawani ewoso Ejereta abena enso ewoso sanso na Felicia Enchua Gloria Sisofe enso ewoso NP na ejina so anafia ewoso amisha because YouTube na Zinabu Ahmed was in Shiraba Mariana was Angelina Fukio Asantewa Krobia Prisra Mankwa Higa Amwa NSum Antonio Poku ejina so Adwa Safwa ejina so Safwa Samuel Alice Amwatin Susie Dan so bright Amwa J Abena and Michael Apia Kubi ewo YouTube no so a ene anumere omone yeso grade safo manu enso ewo so a ohwe yendenden George Hood enso ewo so Beatrice Ofori ana abena safo a enso so Georgina Ayambila ewo so akoso asewa enso abaso sanso na Sheila Adepa enso ewo so ansaha sapon enso ewo so grade safo manu ewo so yes so dodo na gusu a omo hwe yen ewo Facebook YouTube no so John Asare Domfe enso abeka ho sesi a omne yeso wo YouTube no so more like Sompa page no yes na mon share link no so ma afoforo enhwebi na mo fa mo comments emra na mra bia ya meka se obeye ogidi ni wia na ensan ye Bible say menu mienu ye ne na dance for yes enti kwan ahodo so be fast wa de Kristo ho dance ye ne se obe share link no na onyankopon ansem a ebei na afoforo so atiebe na wonani aba wo ho so na se enamo link no so na okra ba ko sachira na adwene a wo share link no wona watwen sa okra no ede na ma Awurade Nyankopon na sa na mra bia meka no Daniel chapter 12 no verse 3 no o se na bandwema no omo be hweren di otimedi okra ba ko no eba osoro ahenni mu obe hweren se osoro nsoroma na di otimedi ni papi ko osoro ahenni mu no Tresam so obeshan se da pem ensroma hallelujah amen sania unem no se Cedar awaduru so seya insama ya de bra hwefo ne etiefo nyina ne se ehefa na yegya no mo Nyankopon no wo where is the God of our fathers ye na gya no mo Nyankopon no ewo hefa ena onyankopon ahye ye bose osofo o se nipa nkwan na ode amaye no eye sen polo edioson ne ebiburu so ediowotwe ne ediokro no abeka se fisa no kode na chese yobre ene ohaw chese gise obi so mu na wo san no obi bo aboso na se edioson no mpo nipa enya ye bisa se aden osofo from last year ebesi this year anyonto edi kan wasama do no
anyantofo bandos o mko osofo mo di kan e wa asamado no legend eno na ebisa se nyankopon na wa hye yen bo se ye bedi yen kwa ni nyina yen kwa na ni nyina men nyankopon no se wa fan aso owuo no doso dodo asa yade no doso dodo nti edie ne yenya onyame na obo tetefo no ho ban ọma won kwantenten nkwantenten apomodin wo mu no yen so ye pen so no nyankopon bebo ye ho ban eno na ye ba kasafidie iso a ye di sa hinta sem no bra hwefo na tiefo se tetefo no ye bibi ena ma omu enyini nche into kan Jeremiah chapter 6 verse 16 o se yen kofa tete atempon no bebe bi okwan pa no da na yam faso ne yebenya ahome e de ama ye kra anso ose ye se yam faso Sompa FM na Cedar awa ye ba fidie so aboso me bia ye yinsemfo abaako na ya bobo hu na ya de atoto twerɛsɛm no ho na ya de atoto ya brabɔ no ho sɛ so sɛnya twerɛsɛm no ka no ɛno na ye di nante ɛno na ye di enwuma efiso se na asɛm no ye kwan so han ɛne ye nanse kanea ɛna ɔse onyankopɔn asɛm ɛna nipa sɛ opo a onkwa no ɛyera onkwa no wɔ hefa bio efiso ɔse na asɛm na nipa yɛ nkwa no yɛ dan ɛwɔ enti bosomi nsemfo a yeyi a yebobo ho bosomi ne se nuama esese onyame ba bia oyɛ dan nuama esese onyame ba bia no uyi ohu firi ho things to avoid as a child of God oye nyankopon ba oye nyankopon ba nuama bi wo ho a ensese ye bodin e bata ho e wo se wo twe wo ho efiri ho efise onyankopon frɛ ye na gyanom no o de emra maako du e ma Moses se onfa mane mindful e wo Exodus chapter 20 no se beba se ubedi sa mra nsam nyina so ne ma hyede a mere hye wo yi so dia na just in other words se beba se uni so dia ene onkwa na no osofo enware o dia botanti odo ba ti asofo asase ne so ememo ono no wa hye bo aso ne bo hye no obesesa na aga enti nyame ma 100 years a ebetima adane abaye 50 years nyame ma nkwanteti apomodin wo ma nkwan yo betimi anya na apomodin ne so de ebefiro onsem na wotwe de ka ho asem eye kwan a nipa efa so a nipa edi ewu ewa asase so anso so nipa sori kotra nyame fie nipa kuta bible nipa kuta Quran aso nipa edi nipa ewu na nipa bi anim se ewu die bi a nipa wudi na asase so netremodin a obona ekutukuru kwan so no obenya so akatua enti 2026 afefufo a yewure moyi me tun ahwefo ne etiefo fo se o pese nyame obo ho ban o pese onyankopon ode wanamo asisi ye o pese nyankopon man kwantenti apomodin wo mu de a bomodin se twon ho firi etirmodin ni ewudie eno ho na ensonso aso a ewo eye ewudie ho eno na ye ka ho asem enedei se nipa biara wudie ewu bia ye won sonso aso bone a eba wo so efiri se Galatifo nwoma ne se e onyankopon wo he gudia na wagu aba papa na se wutwa na watwa aba bone aba papa na se ugu aba bone a fa hye utim se obetwa ababone efiri se osidua papa bia no eso abapapa ena dua bone bia nso so eso ababone osidua bone bia ntime nso abapapa da enti maame ne papa wo hwame a wotie me ene ababen ena wuguo na se wugu dia hu ne se 2020 sesi wo betwa wo afi no ware o
emu nsɛm dɔɔso amane wɔ mu o owuo wɔ mu o ekwanhyia wɔ mu o yade wɔ mu o ɛsan wɔ mu o na onyankopɔn na ɔka no Psalm 90 verse 11 sɛ wahyɛ n'abɔfo ama sɛ ɔnyɛ dan ɔnkora wo na ɔho na anyɛ dan wahyɛ n'abɔfo ama wo sɛ ɔnhwɛ wo so na ɔho ama asɛm afei no sɛ onyankopɔn no obeyi n'abɔfoɔ no afiri hɔ na ɔho bɛyɛ dan ɛbɛba asɛm sɛ woamfa nyankopɔn asɛm no anante na woyɛ sɛ wobɛyɛ deɛ woankasa wo pa a onyame ɔbɛtwe ne ho ɔbɛyi n'abɔfoɔ no hɔ ɔbɛyi ne ngosra no hɔ na ɔho bɛyɛ dan ɛbɛba asɛm nti yɛntie deɛ onyankopɔn ka fa wɔn a ɔyɛ dan ɔdi ewu nsunsuaso bɔne a ɛba wɔn so na no me na ɔka sɛ na onyankopɔn dɔ David na ɔsi David da n'akoma so anso David kɔdi ewu no ɛnyɛ David nankasa na kɔdi ewu David yɛbɛka no sɛ ɔbɔ paa sɛ na ɛnɛ nipa ɛbɔ paa nipa yɛ dan ayɛ wɔn ho yɛbɛn anuma kokone ɔkɔ tifi kɔhunu nsuo no a na waba anamfo na bebisa sɛ na nsuo yi ho na ayɛ dan ɛhono no na yɛ kasa ɛna wakɔhu no ɔhinta dua akyire nneɛma a wɔyɛ no wadwene sɛ obi ehu anso deɛ ɔbɔ no ne soro ne n'asase no wahu enti nyame frɛ Nathan odifo Nathan sɛ kɔ wura David nkyɛn ɛyɛ deɛ medɔ no ne nkyɛn na kɔka kyerɛ ne sɛ sei wadi ewu ɔde nkrantɛ ɔde sekan akum Uria yere Uria ankasa na wafa ne yere Bathsheba wakum Uria ɔde hwan sekan na aku no ayɛ dan aku no enti maame ne papa la wiki nyina ya kyerɛ mu sɛ obi wɔ hɔ a wanum asɛm na odi kum nipa efiri sɛ oka Jeremiah chapter 18 verse 18 19 20 na nipa bi kan sɛ momra na yɛmpam ɛyɛ Jeremiah tiri so na dia na so ɔmo de bekunu no ɛnyɛ tuo ɛnyɛ agyan ɛnyɛ sekan ɔmo so ɔmo de ɔmo ano ɛna bekunu ɔmo de ɔmo katrema ɛna bekunu enti ɛnɛ obi hwɛ me obi tie me nipa bi de wɔn ano wɔ katrema ekum nipa yɛnkɔ twerɛ sɛm na yɛnhwɛ ɛnɛ baabi bi eduru sɛ udi ewu a anase uya bonia diana nyankopon kan Psalm 11 verse 6 Proverbs chapter 11 verse 18 Romans 6:23 yente nyame asem Psalm 11 verse 6 Ose obema asraman aduru abonefo Ose obema de ben asraman aduru abonefo Oja ne sofe ne mframa edere ne wonkruwa mu chefa Oja ene sofia edere ɔhaw ne amane a onyankopɔn se nipa biara woyɛ trimɔdenfoɔ woyɛ emimfoɔ nipa bia woyɛ dan wokum obi no onyankopɔn se nneɛma a ɔbɛma aba wo so no ɛno no asɔfo yɛnkɔ ɛyɛ Proverbs chapter 11 verse 18 ɔbɔnefo yɛ adwuma hunu ɔbɔnefo yɛ adwuma enti wɔnhwɛ yie ewudie na wudie no 2026 ebeye huna ma ade na wudi bone pe no ebefire wonsa na de ogutrene no nya enokre akatua obi biara 2026 obegutrene aba obeye papa obeye adoye Bible say obeye den obenya nokre so aba na atwa na dia na Romans chapter 6 verse 23 na so ka na bone akatua ni owo o se na bone akatua ni owuo na Nyankopon adoma na Onyankopon adoma chede no ene dankwa na Awurade Kristo Yesu ewo ye Awurade Yesu Kristo mu enti na wotwe de no kan se bomoden sa afi obetwe ho afiri ewudie ho na ewudie bi a nipa die biara nipa nya sonsunsanso David die ewu no enye nipa na koka kire David say wadi ewu Onyankopon na kasa na soma ye se mon konkan kire osoma na difo se koka kire se de waye no mete soro na mahu
na ohawe baba no so ni nie nyame ka ohawe baba David so nyina David pa acho David ya konkyere nyankopon se me de achew anso so enam awudie na wadie ni nti no enso akatua ne de onsa beka na akatua no baako ne se sekan empa ufie da ade e friend se petuwo empa ufie da tofuwo empa ufie da ebesi ne ewo David fie dia tosu mienu dia no ka kire David wo se o de ofa obile o se onso so akatua na beba o so dia o ye no kokoam na wo de awiakete na mafo be fefa o yire nyankopon asem no enti de nipa guo bia wo twa enti osofo amafo di bone na okuta bible okuta Korean na cross dan komo wa bokrereka anso so na odi bone di ewusa nuama 2026 se wan twe ho afiri mu a ewo nsunsu aso bone a ebeba wo so o se de nipa guo no anu an obetwa nti ye ba okokọ o Cedar awa iso se twon firimu obi wa de o mana ye no de wo kunu ye no de o yere ne ye no de wo busuafo no ye no de o mode be fie no wan ka se wahu se eye wudie etuo na egumpa na se no wahu etuo na anadwohefa no mode kọ wan san no mode koku na se jata na se yen enkranta na se twen enkoma na egu ho no de no mode ye enubone na agufi hon a wo fi o hu a ye to ma manfo ma e seye tramadom no mo ne red na ye ton ma manfo ma omo se no enti hu wo fi ho enti ma na nka se ye nyi fi ho omunye FDA for anya na court osofo nipa bi esoso bone no so nipa bi di bone na ba ne bi anameka akira wo se wantwe ho amfiri ho na wanka na se odifo Eli a otu ne ho si ho a otena nyankopon fie ni nkwa na nyina so oboa se nyankopon safu sie bekoso so enye ono ne ma Finehas no mo edi bone wa nyame fie no nyankopon se Eli anka nsem na nkyere nipadom ni nyina badwa no eno nti ono ka kyere Eli said ye waye nti no obewu tofuwo ni ma no so bewu tofuwo na hinie no na want to aso sen and the fourth generation enti menti wa wo hwam ya wo tie me se obomode ko pie heaven na onko hu so odifo Eli sofo panya Eli onko hu no ne ma no mudi sofo ewo Shilum paibo bia na se omo so omo nkobi na sefu nyina nyankopon se na want to aso 9 enti men hye na hinie no moda enti de akoso wa busua no de ukuru ye de oma bi ye a wo so no be very careful osum bi wo ho a oye nuama se ni se ya papa no betu afifie ho osofo osum no bi wo ho a omo fa na Kristofo ayama Kristosomo sai o wura Kristo ni fie no wura wiase ni fie a ohun sunsuanso awom hwe nyoma mo bo ofie ho edan no man na siye afie no man na kwaje plot sem no ena me koka na mnanti aba ena me koka maba wa aba hwe ntade a o mama na hye ni fie ho ni mnanti na hye ni fie ho tu o mo firi fie ho utu no fo no ti atu no firi fie ho no o twetwe musuo otwetwe amane e de bra wo fie na de nipa ye bia onyame ho no wosoro ena futu sema me nsen kan kyerɛ ohene bi ono so onya akwanya nyame pagya no one ne yi nyame pagya won anso mo fa akwan bone so eji obi agya pade no eno so nya nipa na ekokan yo onyame na kasa na soma na ko na difo enti na Awurade asoma me Awurade asoma me ne Cedar our team no aba ufie ho aba ukrom ho aba monone ho se menka nkyerɛ wo se de wo ye no ewudie na wudie no nyankopon ahu
Also for me now kind of 10 First Kings chapter 21 verse 1 to 19. It just say nyame hu anasa nyame hu ya. Enti wo so so wo hwa me a wo tie me de wo ya na esumu ni nyina no onyankopon hu. Yes. Also do ya na hintabia. Na me de me ni petemu en na manyame hu ehu. Also for yen tie nyame asem. Na Yezli ni Nabot e wo bobeturo bi Yezli was Samaria hene Ahab ahemfie ho. Na Ahab ka kire Nabot say fa obobeturo no mame na memfa menye fan turo efiri say eben me fie ho na mema obobeturo a yesne no ahya namu ana say opa mema wo ehu sika na Nabot ka kire Ahab say awurade ma ye impare me say me de ma agyanom awunyade bema wo na Ahab ko ne fie a wakum nanim na waboto Yezli ni Nabot asem a ka kire no nti say waka kire no say memfa ma agyanom awunyade mema wo na odane mpaso dane nani na wanidi na nere Jezebel eba ne nkyɛn bebisa no sɛ adan na honhom aboto sɛ na wonidi yi na obua ne sɛ efiri sɛ mene Yezli ne Nabot kasae na mese no sɛ fa obobeturo no mame agi sika na sɛ nso sɛ opa mema obobeturo ahya na mu no sɛ meremfa me bobeturo no mema wo ɛna nere Jezebel ka kyerɛ no sɛ ɛnya wo na wodi Israel so solidity na ma obonto yam na me de Yezli ni Nabot bobeturo ne bema o na ode Ahab din twetwere ngoma na ode ne nso ano ade soso ano na osoma ma ode ngoma no koma empanifo ne adehia wo ne kurom a wone Nabot etinu mu na wotwere ngoma no mu se mompai ma onimu ada na momfa Nabot entra nkrofo no ti na momfa merema baanu a woye emma ahuhufo enyina nanim na woni adanse ntia no se wadome onyankopon ne wohene na momfa ne mfiri enkosi no abo ema no ngu ne kuro enu emufuo mpanifo ne adehia wote ne kurom no eye se de Jezebel kra won no se de otwere nwoma a wode koma won no mu no opai se onimu ada na wode Nabot etena nkrofo no ti na merema mahuhufo baanu ba betena nanim na merema huhufo no di adanse tia Nabot oman no anim se Nabot adome onyankopon ne wohene na oyi no firi hokọ kuro no mu achi ekosi no abo ma no wi ana osoma ma okọ Jezebel nchen se wasi Nabot abo na wawu na Jezebel te se wasi Nabot abo na wawu no Jezebel ekacha Ahab se sole kofa Yezli ni Nabot bobetru a onpeso wode ma wo no Jessica no ediso efiri se Nabot enti asibio na wawu na ba se Ahab te se Nabot wawu no Ahab sole se wo sana ko ho na asem no ewa anwumre Ahab te se wakum Nabot no osore ko Nabot ne bobetrum ti ho nsem ne yepa ahwefo ne etiefo nti ho asem pa osofo Emmanuel ma ahwefo ntie o se na Nabot bobetrum so okofa adi so ena awurade assemba thieves ni Elia awurade assemba Elia nchense solisane ko hia Israel sore ko hia Israel hene Ahab awo Samaria no Ahaba owo Samaria no hwe o Nabot onyankopon kire ne baby bi Ahab wo se ohene no onko ne nche wo Samaria no ko a onko Nabot bobetru no no wasane ko so okofa di so na ka kire no se se awurade sie ni wadi ewu na wafa obi ade wafa obi ajapade na ka kire no se na san ka kire no biom se awurade sie ni fa ko a krama tafre Nabot kum Nabot no fa ko a wo bo pa ma ye kum Nabot no fa ko a wo di ewu no fa ko a wo ji obi yire no fa ko a wo ji obi ajapade no fa kwa oji obi asase no fa kwa krama tafre Nabot moja no eho na krama be tafre won so sa pe de waguo no obetwa 2026 dia na ekoso asofo ye behwe na nyende ye ochanya me ya adoma de nyankopon kan ye no eba mu ana ya mem na no de nyankopon katia de oso odono no de oso odana koma so eye David no ye hwe de to no wa wo hweme o de akwanya na wanya ne tumi kakra wanya ne ngosra kakra na nyame de ache wo no o de fasa ngosra na fa de ewu fa sisi amanfo fa bo po na wo behwe se nyame a ohuna komamu nyame a
onim akoma mu onim adwene mu no obehu de ode beba wo so osofo ye nananum bre bi abi kɔ breye e wo sawiman mu wasaman mu ahafuman mu kɔgye nsase osofo mu nkwa na nyina ne omo yirenom kɔtena ho ene dei papa no mawu no ehemfo bi ma ba omo agegegege amafo nsase fro omo nsemo omo je ye fra wa himfie edi tumi eje ebi di suwo omo papa no mawu nya de omo lifetime omo anko school sabre na sisire ne sebo ne emuabone ene gu kwaye no mu a omo ko doye edi ja ne nchima no na waje sa asase no na waje sa kokofuo no sa kokko sika no sa asase ne sika no udibi o madibi onana no mu dibi anyamete soro hwew no me e beba wo so no eno ne yade ni owo bebrebe no osofo obi abre ne ma ho obi afro obi ba no wa bre no ho e de nsembone awura ne tim ama obi timi di o papa tem di o mame atem osofo wo yesa no nyankopon ye dan ote soro ena munti enne obi agya ne yere enena munti obi agya ne kunu ena munti obi agya pade afire ne nsa onya sumato nyamete soro ho a o hwew ena me ba se me ba be bo kokko na me ka ehinta sema ewa awudie mu ehinta sema ewa sisie mu efrise nyankopo bo ni wiase na ade a o kan ye ne se o se koka kire o man ni nyina se mara me nyankopo me de mamonie eni ewu ensa wade eni uyonko ho adansi krumo ema wani mmere uyonko ade na wobobo so ne ma na frumu na fuo na japade na ka ne nyo ena dia na ekoso yi afa na yawura January o osofo last year o se na nipa su wuye emo ekantika bi ewu osofo bi ewu aja o ma japade ho bi aboka obia nya omo bere so aba anya den eni this year so nyame anso nipa mu asa na bekoso sa na bekoso asofo oso beti bobeturo unibi oyonko beje afiro nsem obeware obeje oba aware obebeje na afiro nsem obesi dan unnem asofo hwa amanfo fie manches ubisa se ni wura no wo he a enti anano me no ka David ho asem ebe wie nura na ye ka David ho asem ye hu se eyo nyankopon na ka kire odifo ne time so onko David fie nkoka enko yi na time ha so onyankopon na otesoro no ono na wafre Elia se onko Samaria na onko na bot bobe turo num no kodu obekwa ko hu so ohene ayefre na Ahab no nyankopon na ma akwama ya di si hene no onko ne nche no koka kire ne se wabo papa no so nam ne yere Jezebel so na your friends Ahab na onka Jezebel ne di sa edwuma ni nya ya ne yere nti obe hweme o yiri di nse hunu ukru di nse hunu o mabi di nse huru wo nka ho asem edi o haw ne amane e bebro ye betoa so ye behwe de to eye ohene Ahab na ya ho de to ne yere na de se to ono ne ma na o san ye innocent no ye betoa so amoye ho nyame nhira nyame ma wani mra ho so 2026 to no kure na menton wate me se to no kure kura omudiem fa nyame asem nante ya kronkron ma urade maka de ye akire wo nipa ni de onyankopon hwehwe nyina afiro che se na asem abai fa asem na nante na ya kronkron ma urade na wo benya ahome ama okra na ya mfa hwe ama wiase ye ntimi mfa hwe so nya dan ye nya wiase ajapade ni nyina osofo na ya hwe ya kra mfa so ben na ye benya nipa bia be gidi wo Ghana o osofo nso na ye hu wo last year hu say ye high life daddy lumpa mo obodi ankura nyina niumo e na omo wo hefa koda mo bonyankopon nyom koda mo nyina omo wo hefa
Osofo yes ko fi bi mu ko na ya sapon legend no ma me tete wa mu nyina eko osebu amanfi wana timi ye den ense ekanfo kira no sensemfo en kanewu waka omo nyina ko ntimi no bie no so ye beko asofo no mu bi ko esikafo bi ko anwuntofo ko adwadifo ko obeko ministers maybe ko nyame shira na onye okese ena ye bo mpa ye mienu na na mpa bo na ye bo no ena mfa nyame asem na ba ye no osofo abusua nipa afirimu edi nipa bi nya ena ye be bo mpa ye asan akwa abusua no enti osofo mpa bo edi kan eye abusua kontontwe eye Acts chapter 2 verse 40 na Peter kan ho asem enti na obi bi afiri abusua obi hwem obi tie me bra wanya sika wa bra dwumaden obi man so awo a abawo Europe a wodamu nyina ade bi ofi ho se wo du mpanyi fe so bra o yade boni bi da fi ho a e man nipa ncha ekum nipa ene sa yade na ebi akan yesi abusua yade yesi abusua mo no me abusua ma pam anso sa Kristo se obebe ye Kristo ni ana wa ya body afoforo ka abusua ma pam abusua me no me no ka wafrim anso adenti na saade no edinya ena abusua bi tie me abusua ni nyina esan mpanyifo ni nyina ewu abusua bi tie me nipa sam ho aware sam aye den abusua bi tie me abusua bi hwe wo bia dwuma na egu ema wo fi omrante ni baba wo nyina esai yese efi ho de da ho no yetimeka se abusua yi mo efie edia na da wa busua mu dia na da busua wo firi mu ma me fie o papa fie ena ho paye na ye bo na na nwumre yo osofo dia na Peter kan na o de nsem bebre kan ho no de nsem bebre kan ho ji wa dance se no tu won fo se moma yenyi mu firi ena ma busua kontontwe mu ka sawrade Yesu ena nwumre ahomachen ewie yo wasama ba ebusua me free mo me mama ebusua me papa ebusua no me bi edemo apam bi edemo Erade hume mabo hume mabobo hume kunu mabo hume yiri mabo na yiye free sa ebusua no efse Peter no mo breso no omo yi nipa bi free sa ebusua no no me enti Erade jime Erade jime free sa ebusua no me ma o Erade jiyen enya wo china ahomachi ya anaju ya sese ya die wano na bomba ye wo fi ho no ye wo busua no bi wo no na bomb fire pray Erade boa ye wo fi ho ye da busua no ye da fi ho ye da busua no bi wo no bomb fire Erade nyo bi wo no wo fi ho manyame tone pray ya da ba kori ande ma ya ba Rondebe kachama yandebe ko satori andebe kama die wano bombay o se Erade hu me mama Erade tieme so e de fio ino me de fio sika wo fio ajapade wo fio anfo ni pa nyiri cha ya de basa owu ya de eka ya de cancer osa ni ya de no diabetes mo ni enifra e wo fio die wano se Erade Jeme frimo ye wa ni na vampire Erade fio ye juma ye juma de ye bere anso sike di fio ye die di fio ye bere bregu ye bere so be di Erade ya mabo Erade jiye ye wa no vampire kabala basaba papa le
In the name of Jesus, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Osofo nioma bi wo ho a ma me ne papa utie me ofio nioma bi wo edinya anso yemfa yani hunu anso edinya eno na efisofo nwoma entinsia no bamu no o se enye ye ne honam eni moja enanya eduade ben ne wo fie ho kasa urade wasem se due biara enye osoro eja ena odua ye no obetwa dua no na do oja be hye eduade boni bia ewo mabusua mu edim nya edim manya eduade tomu efise wasem eyo oja ehye ade bia wano na bompa ye pray ye tia wade ye tia adwuma sam apetu sam awo bambo kristosom tini ya brabo bia wano bompa ye hit bompa ye ofio manya metone bia wano Pompaye, Manyamantone, Pompaye, at the bonnet, but you walk, Yadia Basabasa, a Sugadia, Daya Subasabasa, and Yama Bonnie, Ayadia, I love you, young fire new, Pompaye on Facebook, Pompaye on YouTube, Pompaye on TV, Pompaye on radio, Pompaye and Karina Potamina, Top Cradin, Potamina. And Gransa Tachima, and then the bottom vampire. Kumanse or Boise, Momia Manomo Fire, there were no vampire. Manyamentone, Ahafo, God only men, many bottom in our Sunyane, Gaya Quanta Bechem, Vampire, not the raging, Vampire. There were no Yaman sorry, Nyame man sorry e Christopher sorry Nyame man sorry Nyame me bia wane wo yeso dema oh in the name of Jesus shout I break out 3 times I break out Facebook ni nyina mo break it out osofo ebusua aduade ewo mu no ebusua no me bi demu no ebusua apam bi demu no osofo se nyoma beko yi ama ope osofo na dayebon na hyase no bi afro me so da na wawu me so da na wayare me so da na wanya accident ebusua aduade ewo mu no se wo peja pe so person botene ne ya brabo o person suma awrade ko heaven asa de no solitiaw osofo onya ware pa e solitiaw obie company su tu kwa ko bi man so asa de no solitiaw ye bompa ye toso se awrade sa no me na de fi ho no moja na hwegu cover no moja na enkama yen moja na entwetwanye ye ma ye adwuma sem ye aware sem ye kristo som ye akwantu sem wa ya promote Be one no bonfire. We go for the last prayer. Be one no bonfire. Manya Be a phone no. Be a radio follow no. Be a TV follow no. Bonfire of your bonfire of them. Bonfire was kind no. Bonfire was Juma no. Yes way. Sompa TV
Of Jesus. Can amen kesiye. Amen. Ahwefo ne tiefo. Ose na otoya boden. Yesu so de ne mogya no etoya boden. Enti ensese saa pam ne no me no etimi eyeden etintim yeso. Ahwefo ne tiefo ne obi tintim oso. Ebusuan bu ho a ofrima opese obotre ne ya bra bo ntime mo. De wo fie ho no. Ya sori antra wodwuma sem ebe soleti wa ware sem wa won sem na adwendwene na turu ba bia na wato ba ha etoda kura na wapa ba na etoda sori kura ne mpaebo ne bible adisua kura no untimi nsuam biom ade na ewo fie ho ye bom paye da ye boni bi a wo soso da ye boni bi a wa hya se wo soso di obi so fa ho afi ahya se ya ene ye 26 just 22 days bel osofo ye twa 365 days na akawa more than 344 days in a way nim boligataga na ekwa ye nuru ba bibia osofo ye ni nam fichire ya ye bom pa ya kan chera se da ye boni bia ye sign de obi aso afa ho obi aso afa o yire ho de wankasa waso eni nuoma ekokọ so oboni ye mpese owo ba ye mpese onya adwuma ye mpese owo wade sikasem ye bom pa ye se tumi bia taachire ade bia wo fie ho ene wo yi wo firi mu ene wo sign sa ade no en sign bible se wo gi tumi ebe ye adwuma na okay James chapter 5 from verse 16 and 17 or so otini and bible mu ya den no eye adwuma 1 minute per oh nsu your first so na enche me be shira so ya bomb by 1 minute per be one na bomb by break out any evil dream break out the church that your body mo yes send that your body send for the be of you oh yes for them open here no me in the name of Jesus. Afe na ohwe ya wuti asire awanyankopon nam so ya nwanwa dwuma ne nsankyerene fa unsio ne o documents nyina na me na obebọ mpae na ebi opese na obọ mpae bi won nsem na me bobọ so na mo amoshe radio no mo amutie wo radio ni ntina mo amoshe TV ni de na mesene nyina gu TV na ye sore pe ya bebọ mpae for de ben 1 hour 10 to 11 ope baby so akobọ mpae no wo kuma se ni potem ha o kire Cedar worship center atuma kofodua empire bokas ye twagu na dance no bi na ye yi ni TV na so kire no obetima to car obetima to shop mo abebọ mpae no mesene ye 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 no metosu mi no 0557 0557 30 90 90 80 0557 0557 30 90 80 no metwa to 0553 0553 53 53 89 0553 0553 53 89 me no bompa na me catch say Yesu ama ko si se mesan ba won chen biom no na mpa ya boy na wanya dance amen me se no wa den wanya dance o chena homa che so first service Sompa first service 5 o'clock to 6 o'clock am shiame me ne meeting no me no bompa me hwanyankopon to me say insuo bi a wa peja ena ne Yesu moja ena ne miracle water ensanchani so ena ne ayare sensuo de odi insuo no beye bia adanse mra
me frɛ nyame tumi ne nyame ngosra ego documents no so adanse emra wo Yesu demo amen amen shira opi me do fie ho no wadwuma mo nyina dosukọ ewo Yesu mojam kosoa na bompa kosoa na kuta wo mudiem 2026 obedi adanse ye besa share biom makrao bye bye